Already as you drink, I in let us have a back of like a crab that he had in Pibon. And when you have some kitwed, made in Pibon up here. Yada was na asase ye sakasaka enu na esungo ebun nani na onyankopon hohom ekata nsu nani na onyankopon kan se enye han na ye han hallelujah amen hallelujah amen ifiase no awurade nam adofo bi so ema clinic yi ebesi ho nanso mijem di se eduma rekoso wa ha nanso fabi mu no ebia sakasaka bi wo ho fabi mu no ebia na esumi wo ho nanso ene awurade akasase enye han ewo ho etro na madofo bi so nso ena ma ne han no abue ewo clinic hallelujah anuti ya de awurade ase ewo hyioma etese aho se awurade na madom so ba ye alekese saa Everybody,